Ɔgyebea TV, wobɛgye wo ho. Rabi yɛ kɛse. Yɛbɛda nananom ase wɔ akɔnya dɛm bere yi wɔdze ama hɛn. Ntsi dɛm bere yi nsɛm no reba. Medze nka kɛn obi n'eyi ase na obi kafa musu wɔ hɔ. Obi n'eyi ase nso na obi kehyia no dɔfo. Nda mebaa yi, emi a menntaa nnkɔ mo kurom, mabɛtse nsɛm a Nana ɔaka ayɛ afotusɛm ama m', ntsi mo so mebosua biribi eka ho. Dɛmara na wo so atse na wo so esua biribi. Rabbi, ɔyɛ kɛse. Wala kɔ wo kurom, wa, wa, ebi mpo, obi mpo tsena hɔ, onyim n'ebusua wɔ hɔ. Emi meyɛ anonanyi, emi meyɛ mma mbɔ, meyɛ anonanyi. Obi tsena hɔ, ɔnnkɔ fie. Ɔnnkɔ fie koraa. Ntsi dɛm ber yi, dɛ mbrɛ hyɛ no tse no, yɛbɔto nsa afrɛ hɛn nyina hɛn suanyi, Osuanyi Kweku Ehyian, na nsɛmpa a ɔdze kan no ɔdze ɔwɔ no ɔdze abrɛ hɛn. Asomdwee o! Asomdwee o! Rabbi yɛ kɛse. Nana abusua adɔfo a woehyia mu wɔ ha ma hom akye wɔdze ma. Rabbi yɛ kɛse. Yɛrobɔ mpae. Yɛda Otumfo Nyankopɔn ase dɛ ɔdze som a ɔso sen tsetsefo no abrɛ ɔman Ghana na wiase nyinaa. Amen. Enuanom na adɔfo a woehyia mu wɔ ha anapa yi, hɛn nantsew mu bɔkɔɔ. Ɔyɛ hɛn maame n'akwantu a oetu ntsi na ndɛ anapa yi wohu hɛn wɔ ha. Dɛm mber yi wobohu hɛn dɛ hɛn maamefo yi wogugu mayaafi. Yɛnnyɛ Nkramofo na yɛnnyɛ Christianfo. Yɛyɛ som fofor a Akandzifo a ɔdze bae ne dzin dze Ɔkrɔnkrɔnnyi Nyame Somafo Yaw, Rabbi Kɛse. Ɔno nye ewiei mber yi Somanyi a Otumfo Nyankopɔn nam n'ahoɔdzen do asoma no aba tsetse asaase yi do. Amen o. N'asɛm nye dɛ ber a Otumfo no Nyankopɔn no som no a ɔwɔ asaase no do n'ahoɔdzen rokɔ famu no, nna ɔbɔnsam ɔrokrɔn. Ɔba no dɛm a, odua no tum ahoɔdzen do na ɔsoma no tum kɛse ma ɔba asaase no do, ɔbɔko tsia ɔbɔnsam no ndwuma nyina. Amen. Iyi ntsi na nda a odzi ekyir yi, wɔasoma no aba ɔman Ghana asaase yi do dɛ ɔmbɔko ntsia ɔbɔnsam no ndwuma Na ɔngye hɛn mfi ɔbɔnsam nsamu na ɔmma hɛn fahodzi. Amen. Ntsi, ndɛ anapa yi, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ ɔse, Dɛm mber yi, woana na ɔpɛ ahotɔ? Woana na ɔpɛ akɔwmdzen? Woana na ɔhwehwɛ nyinkyɛr? Dɛm ndzɛmba no nyina Otumfo Nyankopɔn ɔdze ne saafee ekitsa. Ntsi, obibiara a n'aso gu mo do ndɛ da yi anapa yi, dɛm mber yi, yɛdze nkwagye Efiri Ekumfi Otuam na eboduru New Takoradi. Amen o. Amen. Merekasa yi, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ ɔse, Yɛn mu bebree na yɛatse ne nka, yɛatse nsɛm a ɔreka, ɛber a no na yɛretwer wɔ ho. Ndɛ anapa yi, yɛdze no ebodur ha, na nsɛm a ɔdze nam no, No mu bi na mereba abɛka akyerɛ hɔn. Asomdwee o! Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ n'asɛm nye dɛ, Yɛyɛ Akanfo, yemmfir ha, yefir Ehyiaman mu tɔnn, na bɔhyɛ ntsi na dɛm mber yi yegu ɔman Ghana asaase yi do. Nhwehwɛmu a ɔwɔ hɔ kyerɛ dɛ, nda odzi ekyir no Otumfo Nyankopɔn se, Ɔdze No krɔnkrɔnbea besi wiase finimfin, na amanaman nyina atwem aba ho, Dɛm krɔnkrɔn dua yi, ɛhɔ na ɛkɔ ebenya asomdwee, ɛhɔ na ɛpɛ abrabɔ papa a ɛkɔ hɔ ebenya, ɛhɔ na ɛpɛ dɛ inya nyinkyɛr, inya apɔwmudzen na bambɔ a osi pi, kyesɛ ɛkɔ dɛm bea no. Amen. Osiandɛ ɛhɔ nye Nyankopɔn ne fie, ɛhɔ na ahotɔ na asomdwee nyina wɔ. Iyi ntsi na Otumfo Nyankopɔn ɔnam no do na ɔdze dɛm akyɛdze soronko yi ɔdze abɔdom hɛn. Mekaa nda odzi ekyir. Makã krɔnkrɔnbea ho asɛm. Wiase nyina agye ato mu dɛ ɔman Ghana hɛn na yɛda wiase finimfin. Ntsi nda odzi ekyir yi sɛ Nyankopɔn se ɔdze no krɔnkrɔnbea besi wiase finimfin a, nna ɔmmfom. Ntsi dɛm mber yi sɛ atse dɛ obi epue ɔman Ghana asaase yi mu. Na ɔreka kyerɛ wo dɛ Otumfo Nyankopɔn asoma no, na ɔse ɔmbɛyɛ ɔman yi yie, na ɔman Ghana yɛ ɔman a ɔtɔ do ebiasa a ɔno Nyankopɔn oyii sii asaase yi do dɛ ɔdze no som begyina mu na ɔdze nyimpa bi ebogu mu ma wɔasom no, ntsi ne mber aso a ekyingye biara nnyɛ ho. Saa tse dɛ nyimpa bi aba ɔman yi mu, okitsa yer na mba na ɔsɛ ɔyɛ Nyankopɔn no somafo a, menngye ho kyim. Asomafo no a wopuei wɔ Israel asaase do, hɔn a wɔbaa Mecca asaase do no, hɔn nyina nyimpa na wɔwoo hɔn. Ntsi kɔmhyɛnyi koraa na ɔnntse ndzɛmba bi ase. Wɔkaa kyerɛɛ no dɛ, Hwɛ, yɛasoma akɔmhyɛfo beberee ma woedzi w'enyim kan, yɛma hɔn yernom na mba. Biribiara nnyi hɔ a wɔyɛe a ɔnam ame Otumfo Nyankopɔn ne nsa do. Ntsi ndzɛmba no nyina dze dase dɛ hɔn a Nyankopɔn soma hɔn no, ɔfa hɔn fi hɔnankasa hɔn nuanom mu. Na ama ɔkasa yɛatse, yɛatse ne nsɛm ase na yeetum na yɛdze ayɛ edwuma ma ɔdze mfaso ɔdze abrɛ hɛn. Rabbi kɛse. Ɔyɛ kɛse ampa. Ɔtɔ do no, asomafo a wɔbaa Israel na Arab asaase do no, hɔn asɛm nye dɛ Nyame yɛ kortsee, Nyankopɔn ɔnnyɛ ebien, ɔnnyɛ ebiasa. Iyi nye nhyehyɛɛ a Moses a odzi kan dze som brɛɛ Israelmba no, obegyina do kasae. Dɛm ara na Nkɔmhyɛnyi Krɔnkrɔn Muhammad, Nyankopɔn ne nhyira na asomdwee nka no, ɔno so kasa a ɔdze bae ara nye no, Ɔsɛ Arabmba wɔngye nto mu na wonhu dɛ Nyankopɔn no ɔyɛ kortsee, Ɔno mpo ɔma yɛtse ase dɛ Nyame no onnyi kyeame, na aka dɛ mokɔe no mannkɔto no, na mokɔtoo no kyeame. Ntsi Nyame no a ɔbɔɔ sor nye asaase no ɔyɛ kortsee. Siantsir a Emi tsitsir, magye ato mu, ma ndɛ da yi miridzi ma dze ayɛ no ho adanse kyerɛ hɔn. Ɔno so ɔbae ne kɛseyɛ a ɔrekã nye dɛ Ghana mba yi, wɔnye wiase. Dɛm mber yi, Otumfo Nyankopɔn a ɔbɔɔ sor no, ɔyɛ kortsee, ɔnnyɛ ebien. Na ma edze bohu yi, ɔse sɛ egye nya dɛm gyedzi no, ihu dɛ Nyame yɛ kor a, nnkɔ beebiara, nnkɔ sɔfoɔ, nnkɔ maalam hɔ, nnkɔ sukuufoenyi biara hɔ dɛ erekɛgye mboa. Sɛ mekã sɔfo a, mekã sɔfo a ɔyɛ akwankyerɛ. Amen. Amen. Osiandɛ sɛ nsu na ɔbɛgye wo a, nsu kɔ stores a ɔyɛ na. Sɛ wo store no Nsu na edze petse enyim a wobɔtɔ adze a, adɛn na nkyɛ nnkɔ store no woara nnkɔtɔ bi na mmfa mpetse hɔ? Rabia kɛse. Kɛse ampa. Sɛ nku na ɛsera na ebenya awar a, nku nnyɛ na wɔ stores. Dɛn ntsi na nnkɔ na nnkɛgye bi na mmfa nnsera ama ekoya woho ayɛ hyɛnn ma enya nyimpa ma wɔawar wo? Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ ɔse, Dɛm ndzɛmba no nyina tum yi ngyinado. Dɛn ntsi na sɔfo no ɔsɛ ɔno nkotsee ne dze na bɔtɔ? Ɔse tum gyina no, na dɛm ndzɛmba no ɔno no ho amandziyɛ na dɛm mber yi woebogu ɔman Ghanafo hɛn bi. Ɔse yarba, ahokyer, mmusu na esian a ɔka ne nyimpa no nyina ɔyɛ dɛm akwantu no a yetui na iyi ntsi na Otumfo Nyankopɔn asoa no abrɛ hɛn dɛ ɔmma yɛnyɛ no yie, ɔmmɛsiesie hɛn, ɔmma yenhu ɔno Nyankopɔn kortsee na ɔnkyerɛ hɛn ndzɛmba a ɔpɛ na yɛnyɛ. Amen. Amen. Ntsi dɛm mber yi ebia obi ribisa dɛ, Nna dɛm a, why Ghana? Dɛn ntsi na ɔwɔ dɛ ɔyɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo yɛ hɔ? Ɔse abakɔsɛm wɔ hɔ, nkɔmhyɛsɛm wɔ hɔ. Ntsi Messiah n'asɛm nye dɛ, som biara a onnya abakɔsɛm no ɔnnyɛ som pa, na Otumfo Nyankopɔn so ɔrenngye nntum wɔ daakye atsɛmbu da. Amen. Amen. Rabbi yɛ kɛse. Ɔyɛ kɛse ampa. Dɛm kasa yi, ɔyɛ kasa a no mu yɛ dur. Ɔyɛ kasa a ɛtse dɛ ɛtsena ase na ɛyɛ mpɛntsimpɛntsiam. Ɛyɛ nkontae, osiandɛ ɔbae ne nsɛm a ɔreka no, nkontae na ɔma medze tɔ anohoba. Ntsi yegu do a yɛrekasa yi, ebɛtse ase. Maserɛ wo dɛ mbrɛ hɛn berɛ da no odzi kan no kae no, ɔsɛ obi n'ayefor ase obi tum nya nhyira, obi n'eyi ase obi botum enya no nkwagye. Ntsi sɛ ndɛ da yi anapa yi ebɛyɛ sutei na enye hɛn ayɛ kor a, wankasa obotu anamɔn ma ɔayɛ wo mfaso. Amen. Amen. Asomdwee o. Amen. Odzi kan, Messiah, ɔyɛ Ghananyi, ɔyɛ Akanenyi. Ofi man Ghana asaase mu. Ebusua a ɔbɔ no, wɔfrɛ no Anana ebusua. Ahyɛnsew a ɔda do yɛ Eko, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ, ɔyɛ Ghananyi, ɔyɛ hɛn ankasa hɛn nana, ɔyɛ hɛn brɛda, ɔyɛ hɛn brɛda panyin, ɔyɛ hɛn anka. Ofi hɛn ankasa hɛn mu. N'asɛm a ɔdze nam yi, ɔsɛ ɔman Ghana Otumfo Nyankopɔn asoma no abrɛ hɛn dɛ hɛn so yɛ hɛn man a yɛtɔ do ebiasa. N'asɛm nye dɛ Otumfo Nyankopɔn Oyii man ebiasa wɔ asaase yi do, dɛ ɔdze no som begyina dɛm man no mu, na obibiara a obowura dɛm som no mu no, ɔno na obenya ahotɔ wɔ asaase no do, ɔno na obenya nyinkyɛr, ɔno na obenya apɔwmudzen. Ɔno na obenya bambɔ. Ntsi nna ɔdze som a odzi kan ɔdze maa Israelfo no, ma ɔtɔ do ebien ɔdze kɔr Mecca. Ɔnam dɛ hɛn yɛda wiase finimfin ntsi, nna nda odzi ekyir yi ɔdze asomdwee, ntɔntɔn, nkabɔmu som ɔdze abrɛ hɛn. Amen. Ɔsɛ aka no dɔm, yemmfir Ghana ha, yɛfir Asia man mu tɔnn, na bɔhyɛ ntsi na dɛm mber yi yebogu ɔman Ghana asaase yi. Ɔse hɛn nana a odzi kan no wɔfrɛ no Akan. Ɔyer Ham na ɔwoo Canaan. Canaan ne ba a ɔtɔ do esuon, ɔno wɔfrɛ no Akan. Ɔno ne dzin na ɔdanee ɔbɛyɛɛ Akan. Rabbi Kɛse. Ɔyɛ kɛse ampa. Ɔsɛ ɔno n'asodɔm na wofi ɔman Ghana asaase yi mu. Ɔyɛ dɛn na ɔbae? Ɔyɛ dɛn na ɔbae? Otumfo Nyankopɔn no se. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ ɔno asɛm yi. Ɔse yɛn nana yi, ɔbɔtoo yɛn nuanom nyinaa wɔ Zidon. Zidon na nda wɔfrɛ hɔ Lebanon. Ɔbɔtoo ne nuanom nyinaa wɔ hɔ dɛ wɔsom abosom. Ɔkaa kyerɛɛ hɔn dɛ wongyae na Nyankopɔn bi wɔ hɔ. Dɛm Nyankopɔn n'ekyiwadze na wogu ha wɔreyɛ yi. Nyame n'ekyiwadze nye dɛ ebofura dua tam na egu ne nsa, ebobɔ mbɛbɛ hyirew na edze nsa egu hɔn do, etwa mogya ama no. Ɔsɛ ɔyɛ Nyankopɔn n'ekyiwadze kɛsekɛse. Na dɛm tumi no a ɔbɔɔ sor nye asaase no, n'ekyiwadze ara nye no. Ayɛ dɛm a, no bo bofuw. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yi ɔse, Enuanom no annyɛ annyɛ adwen, ne dɛm ntsi ɔbɛyɛɛ tamfo kɛse paa na otuu fi hɔ ɔkɔkyekyeer kurow bi a wɔfrɛ hɔ Assyria. Rabbi kɛse. Ɔsɛ aber a ɔrokɔ Assyria hɔ no, ɔnye enuanom no eduonu, 20, na ɔnye hɔn tui na wɔkɛtsena hɔ. Ɔse hɔ no, hɛn nana Akan ɔwoo mba du awɔtwe. Hɔn nyina wɔbɛyɛɛ akwanhyɛfo, na ma ɔtɔ do duesuon na Otumfo Nyankopɔn ɔdze aman Ghana asaase ɔdze bɔ no anohoba. Amen. Dɛm mber yi mereka Akan abakwasam, siantsir a yegu ɔman Ghana asaase yi do, na ehu som yi siantsir a ɔwɔ dɛ edze woho bɔ wura mu, na iyi na ɔbɔboa wo, iyi na ɔbɛma wo aheman. Asomafo ebien a wɔdze som bae no, wɔkaa aheman ho asɛm. Wɔma yehun dɛ hɛn wu ekyir yi, aheman bi wɔ hɔ, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yaw, ɔno so bae no, woesi do dɛ ɔyɛ nokwar a osi pi dɛ aheman wɔ hɔ. Amen. Ntsi sɛ ebɔ wo bra yie na eyɛ dza Nyankopɔn rohwehwɛ a, daakye wo wu ekyir no, ebɔkɔ hɔ. Iyi ntsi na dɛm mber yi wɔdze no aba ɔman Ghana asaase yi do dɛ ɔmbɛkyerɛ hɛn ma Nyankopɔn pɛ na yɛnyɛ, ama hɛn wu ekyir no, hɛn so yenya hɔ bi na yɛakɔ. Amen. Ntsi ɔse wɔ Assyria hɔn, hɛn nana yi ɔwoo du awɔtwe, ma ɔtɔ do duesuon, nna Otumfoɔ Nyankopɔn ɔdze man Ghana asaase ɔdze bɔ no anohoba dɛ oesiesie asaase bi wɔ Ebibir Anee ama ɔno na n'asefo. Ne dɛm ntsi ɔmfa dɔm no nkafa. Ɔse owu wɔ Assyria dɛm mber no nna ɔayɛ beberee ntsi ma ɔtɔ do duawɔtwe no nna ɔdze dɔm no nyina tui wɔbɛtsena Central Africa. Asomdwee o! Ɔse Central Africa hɔn, hɛn nuanom yi, hɛn nananom yi, wɔbɛtsena hɔ 600 years. Ɛhɔ na aka na ɔtɔ do duawɔtwe no so owui. Ne dɛm ntsi mpanyimfo no nna wohu kwan a wɔrefa do na wɔakɔ bɔhyɛ asaase no do. Wɔtsena hɔ kakra. Nna mpanyimfo no yɛ adwen wɔkɔr East Africa. Ɛhɔ na wokohun sunsumfrɛnyi bi na wɔhyɛ no bɔ, wɔnye no dzi ahyɛmu dɛ ɔmboa hɔn na wonkodur bɔhyɛ asaase no do. Na sɛ wokodur a, afe biara wɔbɛda no ase. Nsɛm a wɔnye no kae ara nye dɛ ɔmboa hɔn na wonnya sar ma wɔnyar, wonnya mba beberee, na sɛ wokodur bɔhyɛ asaase no do a, afe biara wɔbɛda hɔn ase. Iyi nye anohoba a hɛn nanaanom wɔdze kɛhyɛɛ sunsumfrɛnyi no. Ne dɛm ntsi, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yi ɔse, Ghana, hɛn nanaanom a woewu kɔ, egyapadze a wɔdze gyaa hɛn, ɔno nye ahokyer, mmusu, esian, mentsem-ho-ase, esunsum fi na dɛm mber yi wɔahyɛ ɔman yi mu ma. Asomdwee o! Ɔse dɛm sunsumfrɛnyi no, nsu bi a ɔda hɔ nna ɔsɛ obi dze ma hɔn dɛ wɔkɔ a, ebusua biara ɔmfa bi nsi n'abobow ano. Dɛm nsu yi ne dzin dze Akwa. Amen o! Ntsi dɛm nsu yi nna ɔyɛ nsu a ɛkɔ ebusua biara enyim a, ebusuafie biara bi sisi hɔ. Ɔnnyɛ akɔhwisɛm. Nsɛm a dɛm mber yi maka ebodur yi, ɔnnyɛ nsɛm a obi bɛtsena hɔ na ɔahyehyɛ na ɔaka. Sɛ nnyɛ tum bi na ɔrekasa kyerɛ no a, onntum nnyɛ. Ghana a yɛbɛda ha yi, nhwehwɛmu kyerɛ dɛ yɛkɔ thousand years. Hɔ na na wɔasoɛr na orutum na ɔrekyerɛ Akan beebi a yefi pɔkyee. Aber Professor na ɔaka, Nyimdzee nnyi hɔ anaa? Panyin bi hɔn na ɔaka dɛm abakɔsɛm yi bi da? Amen o! Dɛm mber yi, dɛ mbrɛ Moses opuei ɔbɛkãa Sham n'ase asɛm dze kyerɛɛ Israelmba no ma wohunii no, dɛmara na hɛn so hɛn nkɔnhyɛnyi oebodur. Dɛm mber yi, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yi ɔse, ɔno nye Akan nkɔmhyɛnyi a ɔtɔ do eduonu, mekyerɛ 20. Amen o! Iyi mpo ɔyɛ esumasɛm. Ɔnnyɛ ɔno a nkyɛ yenyim dɛ akɔmhyɛfo 19 na woepue wɔ hɛn mu. Iyi yɛ kasa a nkyɛ ɔyɛ ehurusi. Dɛm mber yi, nkyɛ ɔman yi, sɛ Nyankopɔn ne nsɛm wɔ ha a, nkyɛ ɔyɛ mber a dabiara yedzi ehurusi. Na ebenya dɛ Nyankopɔn bɔsoma nyimpa abra wo dɛ ɔmbɛgye wo mfi ɔbɔnsam nsamu na ɔnyɛ wo yie anaa? Ebenya na dɛm mber yi Nyankopɔn ɔdze no ho nyimpa abra wo ma ɔbɛyɛ kasa ɔatse w'asɛm. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo yi, ɔse, Otumfo Nyankopɔn na ɔbɔɔ sor na asaase no, ɔnntse nyimpa dasanyi biara ne kra da o, N'asomafo no, anaa hɔn a ɔdze n'edwuma ahyɛ hɔn nsa no, ɔwo na wotsie adasamba hɔn mpaabɔ. Amen. Ntsi nkyɛ dɛm mber yi a woesian wɔasoma no wo nyimpa abɔ ɔman yi mu yi, nkyɛ ɔyɛ osebɔ, osiandɛ efa atar hyɛ a, ebɔkɔ akɔto Nyankopɔn no somanyi na edze wo nsɛm ato n'enyim. Naaso ebɛnadze na yehu? Yɛnye Nyankopɔn no ho nyimdzee. Ɔabɔ hɛn, ɔno ntsi na dɛm mber yi hɛn nyina yɛhyehyɛ hɛn dan mu. Nkyɛ dɛm mber yi a yɛtse dɛ ma dza yɛrokɔ yi New Takoradi yi, nkyɛ hɛn nyina ayɛ ma. Ebɛnadze na yehu? Amen o. Wɔse Yesu Israelfo no anngye no enndzi. Na nyimpa 5,000 a ɔmaa hɔn paanoo no wofi hen? Asomdwee o. Aka no nwoma no a Yesu oenntu kwan ammfi Israel beebiara. Ntsi dɛm dɔm no a ɔma hɔn edziban ma wodzi no, wɔyɛ ebɛn nkorɔfo? Mber aso a ɔwɔ dɛ yɛtsena ase, yɛyɛ nkontae, na yɛhwehwɛ nsɛm no mu yie. Amen. Asomdwee o. Ntsi dɛm mber yi yɛdze asomdwee, yɛdze ma dza hɛn ebodur. Ɔse biribiara a Otumfo Nyankopɔn dze ahyɛ ne nsa dɛ ɔmfa mbra ɔman Ghana, ɔmfa mmakyɛ hɛn ma yenya asomdwee, ɔmbɛpam ɔbɔnsam mfi hɛn abrabɔ mu na yenya ahotɔ, nye nsɛm a ɔdze nam, n'asɛm a ɔdze nam ɔyɛ bɔkɔɔ. Ɔse dɛm ndzɛmba na yehu na yɛyɛ a, yɛnye Nyankopɔn benya nkitahodzi a osi pi. Amen. Rabbi yɛ kɛse. Iyi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ ɔno nsɛm a ɔdze nam. Ɔba no funsie a nankasa wɔ ha, ɔbɛba abɛkyerɛkyerɛ wo mu atse ase. Na emi a migyina ha yi, miridzi no ho dase na maka nsɛm a ɔnam ɔreka, siantsir a ɔdze aba ɔman Ghana asaase yi mu, maka bi medze akyerɛ wo. Osiandɛ emi a migyina ha yi, meyɛ ne nsa ano dase, nna menntse apaw, nna mennyɛ nyimpa a mutum nantsew, emi na migyina ha yi. Amen o! Ne nsa kortsee a ɔdze to mo do, oennya 30 minutes, emi na migyina ha yi. Iyi ntsi na morobɔ dawur kyerɛ wo dɛ, dɛm mber yi, atseetsee a ɔda wo do, kɔdaanda a ɔda wo do, Nyankopɔn n'asomafo no, enye hɔn behyia a, ndzɛmba kortsee na ohia, ana ayɛ dɛ ebenya gyedzi. Amen o! Osiandɛ Bible no aka ato hɔ dɛ nda odzi ekyir no, Nyame se Ɔbɛma nyimpa bi aba n'ataban na ɔdze bɛsa adasamba yarba. Asomdwee o! Dɛm edwuma yi edwuma a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yi ɔyɛ. Edu ne nan ase a, ne nsa na ɔdze bɔto wo do. Biribiara nnyi hɔ bio, ne nsa na ɔdze bɔto wo do. Iyi nye edwuma a anaa kwan a ɔfa do ɔdze sa nyimpa yarba. Iyi nye kwan a ɔfa do ɔdze yi nyimpa ne haw fi no do. Iyi nye kwan a ɔfa do ɔdze nkabom ɔdze reba ebusua mu. Iyi ntsi merekamfo no ama wo dɛ, ɔno ara nye Nyame no so menya dɛm mber yi oesian wiase ntsi, sɛ oebodu w'abɔn ano do a, manntsena hɔ nnkyɛr. Amen. Asomdwee o. Ntsi Sunsumfrɛnyi no ɔma w'ebusuafo no nsu, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ ɔno ɔse dɛ ebusuanyi biara a obodur n'ebusuafie no wɔmfa bi nsisi hɔ. Ɔno na ɔbɔbɔ hɔn ho ban, ɔno na ɔbɔbɔ hɔn ho ban. Me maame, me papa a eritsie mu, dɛ beebiara w'ebusua panyin ɔrobɔ mpa, orugu nsa, ɔrofora abosompa na nsamampa, dɛ wɔmbɛgye nsa no na wɔmbɔ akwantufo ho ban. Wɔnhwɛ ma wonnya sika, wonnya mba. M'asɛm a mibisa wo nye dɛ, dabɛn da na akɔ ebusuafie eyi nsa anaa sika na wɔngye na wɔmfa mbɔ mpae ma mpanyimfo? Ayɛ bi da? Amen o! Dɛm nsɛm yi so na hɛn mpanyimfo no wɔkeka ho asɛm dɛ wɔboa hɔn ma wobodu bɔhyɛ asaase no do, na afe biara wɔbɛda hɔn ase. Na annyɛ yi, na etse wei na hwɛ w'abrabɔ bɔkɔ yie. Iyi ntsi na hɛn abrabɔ nyina asɛe no o. Amen o! Ɔno ntsi na dɛm mber yi Otumfo Nyankopɔn ɔdze n'abaka hɛn nsa dɛ yɛnhwɛ no. Yɛntsie ne nsɛm a ɔdze nam na yɛmfa nyɛ edwuma ama ɔdze mfaso na ahotɔ ɔdze abrɛ hɛn. Rabbi kɛse. Ntsi ɔse ber a yɛtoa hɛn akwantu do wɔ Central Africa, yɛnam ara na yebodur Benin. Yɛtsena Benin 300 years nna yenndur Bɔhyɛ Asaase no do. Osiandɛ hɔn a wɔreba no nyina wɔnam sar do. Asɛm a wɔkaa kyerɛɛ hɔn dɛ, Bɔhyɛ Asaase no, ɔyɛ forest, ɔyɛ kwae, ɔyɛ gold na minerals, biribiara a ɔwɔ wiase no ahyɛ asaase no mu ma. Ntsi wofir Benin na wɔtoaa akwantu no do. Wobopuei beebi a wɔfrɛ hɔ Techiman. Wodur Techiman no, nna wohun dɛ bɔhyɛ asaase no a wɔkae no, ɔno ara na woedur do. Rabia kɛse. Ne dɛm ntsi, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔse, Mpanyimfo no nyina hyɛɛ ase dɛ wɔrefa hɔn kwan, ne dɛm ntsi Asantsefo pae hɔn ho. Akomufo, Ahantafo, Mfantsodɔm, obi biara fa no kwan na yɛkapetsee beebi a seseiara obi biara ɔtsena yi. Amen o! Rabia kɛse. Na ɔse Mfantsodɔm no wobodur mankɛse mu wɔnye mpanyimfo ebiasa bi, ɔno dze ame na ɔwo nyina yenyim hɔn, Eburuma Nkrumah Ɔdapagya na Ɔson. Ɔwɔ na wɔdze Mfantsodɔm no nyina bodur mankɛse mu. Ɔwɔ so wodurii, wɔhyɛɛ ase dɛ wɔpaapaa hɔn mu, Ekumfifo wɔkorae, Aborɔfo wɔkorae, Nkusukumfo wɔkorae, wɔkɛpɛɛ beebi tseantsenae bɛpem seseiara. Na mbom Akan a ɔwoo nkɔmhyɛfo duawɔtwe no, ɔno n'asefo akɔntsen. Ɔwɔ nye Ekumfifo no. Ɔpanyin a ɔdze dɔm yi ɔdze hɔn bodur Ekumfi Otuam. Ne dzin dze Ɔpanyin Ɛkɔw Otu. Ɔno na ɔkyekyeer Ekumfi Otuam. Rabia Kɛse. Dɛm ɔpanyin kɔwɔɔtu yi n'ase yɛ akɔntsen, ɔne Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yaw. Asomdwee o. Rabbi yɛ kɛse. Mpakyɛ dɛ me bere yi Nyame Somafo reba. Ati wɔn nhyɛ yɛn dɛ wɔn mu. Waba bɛgye yɛn nkwa, Messiah nabo waba bɛyi yɛn afiri haw mu. Nyame somafo waba, waba ma yɛn o, waba abɛgye yɛn nkwa. Adume waba bɛgye yɛn nkwa. Messiah nabo waba bɛyi yɛn afiri haw mu. Waba Nyame somafo waba ma yɛn o, waba abɛgye.